Medasi pi sa wajebre na wo hwe African show. Me a medi dwumade mu chia me medin ede nana yaw apreku. Obetimi afre me mobium. Wo dwumade su obetimi ahwe wo Facebook page GH Ashtown TV. Sana obetimi ahwe wo YouTube Ashtown TV. Subscribe na hwe more videos about African show. One day adesua ye ba besua. Ya santimemu ye wakasa bia ye taka na mpre bebre no edanipa bia binom se eya temdidie. Obabusa no se ede asem na meken. Sebe obi hwe obi no akate se wo ye kurasini. Ye nyaka kurasini ne pe ekire se obi a dwene bu nkompo kohwe na chi se nipa no efiri ba bi e kwanwa anase nipa ne su ne ban ne ye bi ensem fata. Nanso enye saa na asekire tie na mum eye nipa bi na sebe omonti ase yankwa akiri no wo asesa no nanso so anu na wusua no wodi atu utirim se ka kurase ne dia ye di watem enu nti dan da nyana da utirim sa wone untie ensemfo yi nkosi no na wanya kurase ni no ano pomasibre de free na de ko no wan kasa don sa be su bo se menso so mi yi kurase ni ye mu nkompani enkohwe wo ebra ye na no sha ase wo mo chichiri kuro enya enne ya yetimedi ensese ye bo se mefiri kumase mefiri nkran mefiri Cape Coast debi sabre no de yebusa se ufiri akura be yase onipa wo chechire akura kro no sa nipa no na mpre nyina no ya na ne din eda akura ne so ebia mefiri opanyini kusi akura sabe ya yatena kro nkitwa mu de ye nim de mekan ye wo bi wo ho no mo an na mafoi afi na ebia waba oba ne papa asifie kese oti islegon nti saa ne mabise ne ya na wo hu je se wo hwe African show dwumadie na wo bete se obi be pie mi wokodi nsamone bi ese abrantie ya na asa baba wo ya wo koi akura ba ya se no wo ne abodin bi se we bi ofiri panyini kwadwo fosu ne fie anase na kura na enam saa bie we so obi betimi abo akura na ye obi a ono nso so akura na se na se ya meken ekire oba woda ne kire mekire ne yire anase ne hokani ene afei emma a woni oba no wo mawo enti saa nipa no so panyina obegina ho ase pillar enei no saa panyini no ne yire ene ne ma ena dan da nyina ya na omotawo akura na se na se koba saa wo a wodi animu na wogina ho ase pillar no wona saa dom yi nyina ani sawo sanse mpani se dodo okura no ye ni sade ya no so ntakrache enti wo saa papa yi na dom yi nyina ehwe wo enkwada obi wo ha saa bre no ene yi na yese ye wo kese na saa bre ya me kan die na obi timi wo bia edu obi wo du na akwada wo twato no ni ya to ne din se badu ni ya je ne badu dwan obi timi wo bro na so ene yi die ye timi ko akasa me wo me ne me yire die ba wo mienu pe wasase so na so ne nyina no eye ene ma sesan ya aba enti se koba se wo panyin no wo me wo yira wo be sensia nso wotwe na se motia dane da nyina so wo mo be bibio so wo mo ba no so wo be hyew ya na ne nyina akoma wo panyin na wo cheche akura no enu nti dane da nyina no sa asem bi si anase bibisi na wo kwa ase a na ye ebusa ye se papa yi a wo ba yi wo na akura na sefo enti so wo panyin ko dwofosu ene eba ye se papa yi a wo ba yi on the kura na sefo nti obi okura na sefo eno saa kasa no ne ye kan dane no sanse yansua bia ne yanya ho nim bia nti ase enti yesi kurase ni ye kase ye okura na sefo na eba no menne ye sesa kasa bia si kura wase ni no wona eba no just wo mo okura wo na sefo nti kura wase ni no wona eba na so obi okura na sefo no wono na eba no nti kura wase ni na oba no ne na amafo bi nti ase bi nti yesi kura wasini a yesi da bi wase wo kurasini yesi wo firi kuro ketom ene ho nsem bebrebe nanso nye sa na tie enti na de koso obi sini pi e ka kire wase wo kurasini a dana se isanse wo pese wo kire se wo ena wo kura wasefo enti kura wasefo anase kura wasini nenne ya dane na be na temdidie nenne die wotie wo de hie mo bi no wankasa wonya enti ase me da se pi se wonya abre na wo hwe me wo African show so me din ede nana yaw apreku ubetimi ahwe dwumadie dane da nyina e Facebook page GH Ashtown TV. Sana YouTube no so ubetimi ahwe me wo Ashtown TV. Subscribe na hwe more videos. Medasipi epiao. Medasipi se wajebre na wo hwe African show.
me a medi dwumadie mu chia me medin de Nana Yaw Apreku ubetimi afrɛ me Mobium wo dwumadie so ubetimi ahwɛ wo Facebook page GH Ashtown TV sana ubetimi ahwɛ wo YouTube Ashtown TV subscribe na hwɛ more videos about African show wona dey adesua ye ba besua ya santimemu ye wakasa bia ye taaka na mpre bebree no edanipa bia binom se ya temdidie obabusa no se edi asem na meken sebe obi hwe obi no akate se wo ye kurasini yenya ka kurasini ne pe ekire se obi a dwene bu nkompo kohwe na chi se nipa no efiri baabi bi ekwanwa anase nipa ne su ne ban ne ye bi ensem fata nanso enye saa na asekire tie na mum eye nipa bi na sebe omonti ase yankwa akiri no wo asesa no nanso so anu na wusua no wodi atu utirim se ka kurase ne dia ye di watem enu nti dan da nyana da utirim sa wone untie ensemfo yi nkosi no na wanya kurase ni no ano pomasibre de free na de ko no wan kasa don sa be su bo se menso so mi yi kurase ni ye mu nkompani enkohwe wo ebra ye na no sha asese wo mo chichiri kuro enya enne ya yetimedi ensese ye bo se mi firi Kumase mi firi Nkran mi firi Cape Coast Derby sabre no de yebusa se wo firi akura be yase onipa wo chechire akura kro no sa nipa no na mpre nyina no ya na ne din eda akura ne so ebia mi firi opanyini kusi akura sabe ya yatena kro nkito mu de ye nim de mekan ye wo bi wo ho no mo an na mafo yi afi na ebia waba oba ne papa asifie kese oti islegon nti sa ni mebise ne ya na wo hu je se wo hwe African show dwumadie na wo bete se obi be pie mi wokodi nsamoni bi esi abrantie ya na asa baba wo yi a wo koi akura ba ya se no wo ni abodin bi se we bi e ofiri panyini kwadwo fosu ne fie anase na kura na enam sa bie we so obi betimi abo akura na ye obi a ono nso so akura na se na se ya me ken ekire oba a woda ne kire me kire ne yire anase ne hokani eni afei emma a woni oba no wo mawo enti saa nipa no so panyina obegina ho ase pillar enei no saa panyini no ne yire eni ne ma ena dan da nyina ya na omotawo akura na se na se koba saa wo a wodi animu na wogina ho ase pillar no wona saa dom yi nyina eni saw sanse mpani se dodo okura no ye ni sade ya no so ntakrache enti wo saa papa yi na dom yi nyina ehwe wo enkwada obi wo ha saa bre na enei na yese ye wo kese na saa bre ya me kan die na obi timi wo bia edu obi wo du na akwada wo twato no ni ya to ne din se badu ni ya je ne badu dwan obi timi wo bro na so enei die ye timi ko aka se me ni me yire die ba wo mienu pe wa asase so na so ni nyina no eye ene ma sesan ya aba enti se ko ba se wo panyin no wo ne wo yida wo ba sensia nso nwotwe na se motia dane da nyina so wo mo bedi dio so wo mo ba no so wo mo be hyew ya na ni nyina koma wo panyin na wo cheche akura no enu nti dane da nyina no sa asem bi si ana se bibisi na wo kwa ase a na ye ebusa ye se papa yi a wo ba yi wo na akura na sefo enti so wo panyin ko dwofosu ene eba ye se papa yi a wo ba yi on the kura na sefo nti obi okura na sefo eno saa kasa no ne ye kan dane no sanse yensua bia ne yenya ho nim bia nti ase enti yesi kurase ni ye kase ye okura na sefo na eba no menne ye sesa kasa bia si kura wase ni no on na eba no yeso wo mo okura wo na sefo nti kura wase ni no wo na eba na so obi okura na sefo no wo na eba no nti kura wase ni na oba no ne na amafo bi nti ase bi nti yesi kura wasini a yesi da bi wase wo kurasini yesi wo firi kuro ketom ene ho nsem bebrebe na nso nye sa na tie enti na de koso obi sini pi e ka kire wo se wo kurasini a dana se isan se wo pese wo kire se wo ena wo kura wasefo enti kura wasefo anase kura wasini nenne ya dane na be na temdidi nenne die wotie wo de hie Mobium no wan kasa wonya enti ase me da se pi se wonya abre na wo hwe me wo African show so me din e de Nana Yaw Apreku ubetimi ahwedwumadie dane da nyina e Facebook page GH Ashtown TV sana YouTube ne so ubetimi ahwe me wo Ashtown TV subscribe na hwe more videos me da CP epia